na really wada o ma se mo akwa ba aba adwuma ni ko ya ayo so na mo anya ni se in fact ya mo akata mo yuko hene ana so the 40 days again na wo ka kire ye ya he kwa o sa be o ka sa me ni mata ni se ayo so any Ghana man na na ko so ya ai na na ko juma ya fa ni se mo na se yes ka ko mo je abi apo ye Ghana so ni na se be e o wa se ya de no je o se be Enya me pala mtuko. Ya boto sasa mai be kubini. Asama mai be kubini. Ko lakeside o si onwa. Lakeside ya ti aso mini hino. Enya me ase sebe. Ani sasa me jaji ko mi na nyu. Menyumba ya brand bibi be ko. Ya ki mu mo social media be bia. Una ya bibi be Baba, nice Lucia. Papa, I don't know when I said Papa. I papa, now what is it? I want to have some Lucia. Some Lucia.
yɛsi ayɛ no yɛbɛbɔ mmɔden ara sɛ yɛde bɛkae na sɛ biara san sɛ kɛkɛ na wei ɛmporɔ ɛti ɛnaa no ɛbɛne yɛakae nana mpani sɛ nana mpani nkɔdaa a wogya a ɔmɔgyere ɔmo nso ɛna nɛ ɔmo hyɛ na animonyam nana wɔda wo ma yɛkeka kɔ buronya mu akwammerɛ kakra bi na yɛ dakɔe kɔdi buronya deɛ na wowɔ bɛkyerɛ ɛyɛ nenahwɛfoɔ afei ɛnɛ situation a mode hyɛ ɛfa yɛ nana mpɔde na yie wu nyabɔ no tɔpama nyame ka sɛ obi biara titiri ɛmɛburu ɛne obi a wɔ Ghana sɛ yɛbɛkɔ buronya yi akwanhyia ɛne esane ayɛ bɛfa nanso yɛn bɛfa yɛn bɛfa so a yɛ atitiri adrɔbafoɔ ɛbɛsi aka yɛn kaa yɛmfa ntoboaseɛ na yɛmfa nyɛ sɛdeɛ bɛyɛ a yɛnkɔnya akwanhyia dodoɔ biara ne yɛn nyinaa yɛde ɔtɔ ɛne soro yɛ bɛtena Ghana na Ghana so atu mpɔm nana wodeɛ wɔda wo ase wɔno di sɛm a ɛtwa toɔ koraa nanso yɛda mo nyinaa ase yɛbɛsɛ sɛ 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 nana mpɛdi abɛyɛ ne deɛ mɔkɔ yɛnsɛ yɛsɛ akyi no yɛma mmɔden sɛ yɛbɛyɛ biribi na daakye amanfoɔ de akaa yɛn te sɛnea yɛnɛ yɛkae nana mpɛ ana yɛda ase sɛ motoma basa bɛda yɛnsia yɛ kama yɛda ase beginning nana dade akɔfra mma yɛ ɔbɛfu ma yɛ nimika ato ayɛ mu asidi ato sɛ yɛ bisa fɛ abɛdeɛ sie fɔ ɛkɔne nana ɔne akɔne abɛntufoɔ ɛnti na no wa na ɔno na yɛ bisa fɛ ɛkɔne ɔno no yɛ mama choice na yɛmekae na ampɛde sɛdeɛ wo kan wogya ne no mfiri mu a ɔbɛtumi asatɔbɛ ɛne afutuo ɛwɔ ne no mu na ɛbɛbɛboa no sɛ sɛ yɛ pa ɛbɛbɔ bebree ɛbɛboa yɛ yɛn ne fɛ na yɛtumi ɛde nana wɔda wo ma ɔde a afei bɔ na wieɛ a yɛsɛ yɛkeka kɔmmu yɛ ɛyɛ na afɛ bia no ɛfugye yɛ abɛsia na ɛsɛ bebree ɛdeɛ na wobɛkyɛ ɛfa yɛka yɛkeka kɔmmu ma ɛdase yɛbɛka akyɛ bɔ sɛ afei kɔkɔ deɛ a na ɛbɔbɔ bebree ɛsi bɛsɛ wo sɛ ɛdi kan ɛbɛbio wobɛbɔ bebree ada na wɔdwene ɔbɔ kasankasa wɔdwene ɛno ɛbɔ ɛbɔbɔne ɛnam ɛbɛbɔ ɛkata abamabɔne ɛbia no wɔwɔ ne sɛ bɛbɛ ne mu akɔm na onyankopɔn nso atɔ nsu papa na yɛ nyinaa yɛtumi ɛda Ghana ɛne ɔman ɛso mokare ne sɛ mono nti ɛna mo abusua hɔ ɛne sɛ sɛ wobɛgya nkɔmmɔne akyi no sɛ ɛba sɛ wotɔ a wotɔfɔ no a ɛne sɛ woahwere abusua oni baako pɛ a ɔate no mu aha magbrown ɔkyerɛ pamfoɔ nyinaa ɔsiesia mu nyinaa ama kumase so a nneɛma deɛ ama kumase ama papa bia o nneɛma deɛ ama kumase ɛgasapa yɛ ne nyinaa otumfoɔ so ma nso ama wa ne mu yɛ anim ase bia o nana mpɛdi deɛ meyɛ ne bɛbrɛ kopɛ me dwumadie biara mefrɛ no na metoo sɛ frɛ no aberɛ bi a nanaba nti na sɛ ɛnnɛ so no sɛ adeɛ tɔ Ghanafoɔ nyinaa ni a meyɛ Ghana ni papa de da fo nti no madaroma mebɛkyiaeɛ adeɛ nyinaa yɛ na natagui ama mesi ya fɛ no okuo na yɛ fɛ
Thank you.